Nti spiritually no, bɛrima bi tumi hu ɔbaa ahwene kɛkɛ na wafɔlo ama no, na ɔntumi nhyɛ ne ho so. Ebi kura sɛbi ebi tumi ɛpepe. Ebi tumi nya ɔdɔ no wɔ n'adwene mu ara na apikya abɛgyina n'ani so, na apikya abɛwura ne mu. Ogyina saa bɛkɔ na ne boxer mu nyinaa afɔ na ayɛ kyakaa. Wafa no wɔ n'adwene mu dada. N'adwene mu. Nti yɛka sɛ mpɛm ahwe ase a, ɛyɛ ade a God take his time and create it but nnɛ youth no yaba no ɛna yabɛfa no different way. Sɛ ɔbaa koraa bu ne nsa sɛ tafra kyɛ ɔbaa bu ne nsa na ɔne no da mpa so a, wo bɛrima no wo nyama bɛba fam. Ɛnu nkwan sɛ ɔbaa bu ne nsa a bɛrima ɔne no da mpa so. But nnɛ yɛhu ne sɛ sɛ me kun twe ne ho kɔda baabi foforɔ a ɛne wahu ɔbaa bi. Look at the mentality women have. Adwene wei na ɔbaa wɔ o. Ɔbaa wɔ saa adwene wei sɛ, Me ne bɛrima na ɛda kɛtɛ so, adɛn nti na. Mebuu me nsa deɛ? Obi Woafiri koraa me bɛka nkyɛn. sɛ ebia ne ho yɛ bɛrima no tan. Ɔbaa, nka wobu wo nsa a, mfa nnoa aduane mma bɛrima nni. Ei! So, kane tete wokan Bible no, time ti ne tɛm sɛ ɔbaa wɔ 65 component a ɛyɛ so powerful a people doesn't know. Na papa, meɛ, mereba ne tɔma no so. Nti seesei no, ɛnaamafoɔ a yɛaba yi, yɛn mu bebree wɔ hɔ a tɔma no, tetedeɛ no a ɛwɔ din, yɛmpɛ. Yɛpɛ deɛ aboba so, ebi koraa de chain. Ɛno nso so no, ɛwɔ side effect anaa? Ɛno deɛ ɛyɛ life o, ɛnti Ma nyɛ ma hwee. menka sɛm kyerɛ wo, one, one, one time bi, na meyɛ asɔre saa na lady bi, menkyerɛ baabi a ɔteɛ, ɛna meyɛ asɔre saa na mese, ah maame, Onyame bue m'ani ma mehu sɛ Yɛayɛ ahwene bi de ama wo na ade to w'asen mu no, na ne kun yɛ polisini. Ne kun tu kwan. Ahwene no ɛyɛ sunsum ade nti efi ɛhɔ kɔ gye kreti problem. Ne kun gyina airport na ɔyɛ polisini paa. Onim baabi a cocaine fi bɛhyɛɛ ne bag mu. Yɛkyee no bɛrima no wɔ prison sisi a sɛ ɔba deɛ menim. Polisini o a ɔretu kwan. Tɔma yi ara ho. Polisini a otu kwan. Girl no so ne soa na ɛyɛɛ tɔma no de brɛ no sɛ gye, ɔware no wei na ɔde ma no as a gift. Ɔno nso deɛ onim sɛ ne soa deɛ ɔdɔ nti Thank ɔde you. ato n'asene. Thank you. Tɔma bebree binom akɔgyegye a ɛwɔ akɔmfoɔ ne adinsifoɔ nkyɛn a ɛde nsunsuanso bɔne de abrɛ wɔn. Enti wo barima no a saa ɔbaa no tɔma no a ɛda n'asen no wo ne no akɔda na wasan bu ne nsa ne n'ada kɛtɛ so no, wo hyɛberɛ nyɛ yie da. Nti mmarima bebree nam asase wei so a wɔn hyɛberɛ no akɔdi saa tɔma no mu. Because yɛayɛ ne sɛ wo w'ani bɔ tɔma no so kɛkɛ na wo ne no wura dan mu a wobɛma no sika. Nea ɔbɛka bi nti ɔbɛdidi wo ho ara ma woayɛ defedefedefedefe na woayɛ kwasɛmpɛni. Nti 22 years girl, 23 years girl na wagye 4 4 bedroom apartment with the fully with air condition na wasan atɔ 4 by 4 Gene wagon na esi ne fie anim. Ɔnyɛ adwuma bia o. Tɔma no ɛna produce saa adwuma no. Ei ahwɛfoɔ nsɛm wɔ world paa o. Papa sɛ tɔma yi a yɛma yi a yɛde gu yasene yi ɛyɛ adeɛ bi a ɛmu ɔdu ɛho nsɛm nso deɛ ɛdɔɔso. Enti papa sɛ wode chain to w'asene a ɛno deɛ sɛ ɛno nsunsuansoɔ bi ɛfiri sɛ ɛnyɛ tɔma ɛyɛ chain. Hwan na ɛka kyerɛ wo? Ma menkyerɛ wo adeɛ bi, fa tu wo ho fo nnɛ, woyɛ ɔbaa. As I'm speaking, bi a na wonnim, but meka kyerɛ wo nnɛ sɛ, wohyia ɔbaa bi a ɔ expose ne n'ahweneɛ, chain da n'ase a, saa chain ne ahwene papa no na ɛda hɔ nyinaa yɛ yɛn ahweneɛ anim no nyinaa no, it means for something. Okay. Ɔbaa bi tɔ adɔbɔntena fi sɛ wosuo n'atadeɛ sɛ ohu gu hɔ. Ɛnyɛ ne ho na egu hɔ o. But saa chain no ada sɛ in spiritually ɛyɛ ɔwɔ. Na kwan a yɛfa so kɔgye n'ani nie. Tie saa adeɛ wei nyinaa. Nea meka wo nim. Nti mebie so kakra de akyerɛ wo. Na da a mɛba mɛbie so de akyerɛ atiefoɔ nyinaa ma wɔahu sɛ ɛɛ nnɛ people are sacrifice their life for mmaa bi. Mɛ mmarima bi tie me. Wɔn ne mmaa bi ada a Ebia wɔyɛ managers wɔ adwuma mu. Ɛnnɛ wɔn adwuma abɔ wɔn. Hmm. Wonim baabi a wɔfa ahwene no wɔde kɔ? Yɛtɔ ahwene no a, na yɛde kɔ na yɛde akɔma di kɔnfoɔ no. Na kɔnfoɔ no de nini de agu so. Hwɛ adeɛ. Na yɛama ɔbaa no adware. Ah. na yɛde agu saa kukuo no so, na yɛakata so, na yɛayɛ incarnations ne nneɛma nyinaa de agu so. Yɛwie a, 14 days na yɛde ama ɔbaa no back na ɔde ato n'ase. Na yɛde sperm, nipa sperm na ɛyɛ saa nyama no. Yɛde fra na yɛde ama no de adware na ɔde ato n'ase. Woyɛ hwan? Wobɛdi saa ɔbaa no akyi. Wohu no koraa wontumi ntena. Especially wɔn a wɔtete 4x4 mu ne adeɛ. Menim panin bi paa. 24/7 odu ha na ɔbɛsɛ ɔbaa pɛ. Until sɛ yɛboa no ma no firi saa adeɛ no mu. Nti nnɛ mmaa no aba no, they are dangerous. And you know it. Sɛ nnɛ mmaayewa aba no, wɔn yɛ dangerous. Oh, ɛno deɛ. Ɛnnɛ Ghana ni baako pɛ na ɔbɛkyerɛ sɛ ne rent. Ne bills. So ɔde aseɛ, ɛnnɛ wɔn mmɔ awadeɛ so o. Ɛna me dan taa ma so. So ɔde aseɛ, me dan taa ma so. Ɛna ɛɛ kyɛ sɛ he will find ways and means to nail you. Nti nnɛ Ghana mmarima nyinaa yɛ mmɔbɔ. Hwɛ, ɔbaa tumi dware na ɔde ahwene no ato n'ase, target. Ɔreba no, ɛyɛ target. Ne bag hyɛ ne ho. Bag no a ɛhyɛ no, pint biribiara wɔ mu. Ɛyɛ target. Ɔtam sei na wo Nyame boa wo na ɔne no da na ahwene no ka wo. Wayɛ ase. Biribi na ɔbɛbisa wo a wobɛtumi areject no. Ɛno na afei ɛrekɔ a So ɔwɔ yere koraa na ne werɛ fi ne yere no? Na ɔsan ma wo aduane di deɛ a, na wasɛe w'asɛm no. Hwɛ, ɔrema wo aduane adi a, dɛn na ɔde gu mu? Akokɔ nkosua no a wabobɔ no a akokɔ no ba no afiri mu no, saa konko no a mo deɛ wohu no sɛ ɛyɛ kɛkɛ no, ne yɛayam ayɛ no paado na ɔde ayɛ aduane ama wo, woadi. Wo werɛ bɛfi wo kunu. Wo werɛ bɛfi wo yere. Wonkae sɛ wɔyere wɔ fie. Wonkae. Ei, ɛneɛ nsɛm wɔ hɔ paa o. Ahwene no nso ara, yɛde mmaa paade no ara, nea wabu ne nsa no a, na kɔmfoɔ no kyerɛ sɛ wobu nsa a, fa ahwene no fa posa no sei saa ara, fa posa wɔ ho, na wie a fa bra memfa nyɛ adeɛ ma wo. na ɔde kɔ nti woyɛ bɛɛma na sɛ wo ne saa ɔbaa no kɔda a wawie yɔ wo life time wo biribia kɔ. Ɔgye w'animuonyam nyinaa. Me na meka kyerɛ wo aware no wobɛware but wontumi ntena saa ɔbaa no ho da nti it's a high time a we need to pray for our husband. Ma me ka asɛm wei nkyerɛ wo, mekɔ program bi ase wɔ su na me no ayɛ a na mepɛ show kakra mekɔ baabi a mepɛ sɛ me din ka hɔ. Sɛ mekɔ baabi na me din anka hɔ a, me me fele sɛ mankɔ hɔ. Nipa ante me din. Saa na me nso mede ahyɛ me tirim. Nti mekɔ a, na mapɛ 55 cedis note no. Ebi a 500 na ekita me. Mekɔ a, mesɔre akɔ no a na maspread sika no kakra. So ɔda aseɛ? Mm, Me spread kakra. Yes, na wahu sɛ mema ba bi. Sɛna me mesua fi me papa Alan Cash, Alan Kyerɛmaten, mm. Alan incoming flag bearer for MPP. Papa me kyia wo. Mesua fi ne hɔ. So ɔda aseɛ? Nti mekɔ baabi a mepɛ sɛ me din ka hɔ. Na wei na ma spread sika wie mekɔ na na lady bi. Arɔhyɛ aba me kaa no. Me nso me ne me yere na ɛkɔ baabi a. Mm. Na wadrop ne contact ato me seat ne so. Ɛna ɔmaa ɔde n'ani baako maa me sign. Ɛna ɔyɛɛ me sei. Ɛna mesereɛ. Nti metuu kaa no na metitii mu. Ɛna metu guiɛ. So they are targeting people where the people go a wotumi sɛ ha yɛ program na womfrɛ no korɔ ɔbɛba. Papa yɛ sɛ binom koraa deɛ wɔn nam wɔn kan ebi a ɛɛ sɛbi o ɛɛ obi a wawuo ne poster wɔn kan aseɛ na ebi wɔn hwɛ wɔn ma ebi a Kwasi Tenkura UK ama hwan hwan UK UK wɔn sɛ mm ɛyɛ wei deɛ nku wɔm nku wɔm nti ɔbɛba wadrɛse hyɛ pɛɛ target wɔn sɛ point pons na mo twi no so yɛ obi wɔ ha yɛde prɛko srade fra ɔkɔtɔ pons no kɔ. Na akɔmfoɔ no ayɛ ama wɔde prako sradeɛ ɛna mmarima sperm nti wɔ ada sɛ ɔbɛma kɔmfoɔ ne no ada anaasɛ ɔbɛkɔ akɔ ne obi bɛda wɔ abɔnten na sperm no wakɔnya anaa ɔbɛkɔ hu sɛbe ahyɛwɔ ni baa nti wokɔ circle ne nea ɛkeka ka La Paz a woyɛ barima tie me na ne ahyɛwɔ ni baa kɔda na ɔgye wo 10 cedis a mɛmfee sɛ wawie o mɛnyɛ w'adwene sɛ wawie Condom no ankasa nso yɛ obi property a ɔtɔn from thousand, yɛtɔn from thousand, 2000, 5000 ɛkɔ. Nti wo ɔbaa no ne wo bɛda obisa sɛ wo age yɛ sɛn. Nti woka age no a, onim price a ɔde bɛtɔn ama nea ɔba bɛtɔ condom no. Mm, ne kyerɛ sɛ woyɛ bɛrima na ne ahyɛwani kɔda na wo condom ka hɔ nko ara deɛ a. Dabi ɔmfa condom no mma wo. Condom no, barima bi a wo ne ahyɛwo kɔda bi ahu sɛ wo ama no dwatire. Ɔmfa mma wo. Wo ɔbɛka sɛ 15 cedis. Ɔno na ɛbɛhyɛ wo condom. Ɔno wo da wie a, Sɛ wokɔ, waworɔ condom no afiri wo ho. Ne property, obi nso gyina hɔ a ɔretɔ condom no. Obi nso gyina hɔ a ɔyɛ dɛn? Ɔretɔ condom no. Kyerɛ sɛ ɔtɔ ho nso akɔyɛ n'adeɛ. Ɔretɔ de akɔyɛ n'adeɛ. Nti wɔn de prekosad ne sperm no fra nku na yɛde ama no. Nti sɛ ɔsra saa nku no opia a, ɔte sɛ nea ahwehwɛ wohu no a, wontumi nhyɛ wo ho so. Woyɛ bɛrima a wobɛdi n'akyi. Wowɔ yere koraa na werɛ fi. Nti irrespective for asɔfo kansere a kansere wo, prayers a yɛbɔ ma wo, aware na I do no, woboa automatically you fall to that pit. Sɛ Nyame nka ho a, wobɛtɔ mu. Hmm. Na ba na nhyɛ nka baako bi pɛ sɛ oyi mi bɛti wɔanyi. Oh, na papa deɛ hwan na ebetumi ayi wo? Wɛ wɔanya. Ɔnya koraa na egya na no ɔden. Wotumi sɛ target no yɛ high. Ɛna mi si yee awurade hu mmɔbɔ awurade hu mmɔbɔ awurade hu mmɔbɔ maame nfa mu nkɔ. Guy no so ho ɔfo o. Ne ho ɔfɛ. Ɛɛ sɛ ne ho ɔfɛ ɛne nneɛma bi ka ho na ɔde bɛyi wo. Me na meka kyerɛ wo afei mehwɛ ade di mesi kai Holy Ghost gye me firi mu nkɔkorɔ. Ɛma mo adwene o. Ɛma yɛ ha adwene na bɛma nso mo pere. Afei mekɔ nyina mekita me sia na me nsam nyinaa popo me nsam wɔn popo kikikikiki si yɛ awurade meda ase ɛhɔ ara na mesi cross. Sɛ ɔyɛ bɛrima na ɔnam asase so no ani ania woyɛ mmɔbɔ o. Yɛ asɛm a yɛka bɛrima bi de ne ho aka ɔbaa bi a n'adwuma nyinaa asɛe waba square one. Papa, wobɛgye adi sɛ ɛyɛ a mmarima no bebree nso mfa wɔn adwene nkɔ so sɛ ebia ɔbaa bi a ɔne no kɔdaa saa nti na ama deɛ Dabi ɛrekɔ so wɔ o, n'abrabɔ mu adeɛ no, no yɛde ɔde yɛ kɔhyɛ ne fie yɛde bɛyie. yɛ wo saa w'adwene koraa mma sɛ atopa bi a wokɔtoeɛ. Atopa yi. Ɛne papa oduro prophet ayi Kofi Oduro. Kofi Oduro ɔse atopa bi na wobɛkɔ owuo mu. Nokorɛ. Nti Ɛne yɛde wobɛdi atopa bebree no akyi kɔ. wohu seesei nnɛ Ghana mma nyinaa mopɛ sɛ moto yɛ akɛseɛ. Nyɛ yɛn nyinaa. Ne yam ayɛ ketekete, ne to yɛ gafuu. Mmarima nso hu a na wɔdi akyi gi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 . Wokɔ de wo kɔn kɔhyɛ akɔmfo. Nokorɛ. Suicide. Hwɛ, me ba bi ɛna ɔbaa me nkyɛn. Ɔse asɛm a ɔka tie nie o. N'adwuma nyinaa kɔ fam asɛe. Ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ, girl no ɔne no te sɛ wɔ ɔbu ne nsa, ɔbɛbu ne nsa ɛm sɛ ɔwɔ ne menses mu nti ɔntɔ sapɔ na ɔmfa mmerɛ na ɔnware no, ɔnware boy no na ɔdware no adwuma no a aba fam bɛsan akɔ soro bio. Ɔbaa me hɔ na mebɔ mpae ma no ma no direction ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔne ɔbaa bi akɔda ne na sunsuanso bɔne wei de aba. Ɔyɛɛ ade no wiei na girl no frɛɛ no sɛ, Hwɛ, wonim biribi? Tɔ sapɔ bra na menware wo ɛberɛ a mewɔ me menses mu no, na w'adwuma no mpagya. Me na meka kyerɛ wo. Enti tɔ sapɔ bra na menware wo berɛ a mewɔ menses mu no, w'abrabɔ no, abrabɔ no ɛbɛyɛ sɛn? Boy no nso wɔ yere o. Ɔwɔ yere a kyɛ sɛ Ɔbaa no koraa ho ɔmɔbɔ. Oh. Ɛnɛ mmaayewa ba yɛ wicked. Papa ebinom nye. Oh dabi dabi dɛ me a meyɛ mmaa president na de sɛ mmaa na aba no mesuro ɔmo. Otumi to ne bo ase hwɛ nufu yi mutu otumi to ne bo ase ɔbɛsra ho ara na ɔde edu ɛyi mmaa mmarima sperm ne adeɛ na meka no na ɔde asra ho wɔde sra ho a na wahepo, na wasan asra ho, na wahepo, na ɔde krɔs atom, ɔde Yesu ato ntam, na waka afa Yesu. Nti ɔba w'ani bɔɔ so sei a na ɔho po biribi. Mmarima bi wɔ korɔ tumi hwɛ mmaa no nufu na dwonsɔ de no na wa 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 ɔdwonsɔ by force. Ɛnyɛ ne fault a. Hey! Nti sɛ wobisa sɛ mpam ahwe aseɛ sex yɛ fun a, sex nyɛ fun. Sex yɛ The two couple as God has blessed it a wɔate wɔn ho ase sɛ yɛrekɔ akɔyɛ multiplication ama Kristo yɛpɛ mma ma yɛn abrabɔ yɛn daakye ne yɛn aka bom destiny has joined together destiny has joined together because sex nyɛ fun sex na yɛ sɛ moayɛ bounding mo wode wo ho ka ɔbaa ho anaa wode wo ho ka bɛrima Mfifire a ɛbɛfi mo ho aba no, ɛyɛ covenant o. Ɛyɛ covenant, ɛyɛ deep covenant. Nti ɛna me ne boy no agyae. Wo ne no gyae wɔ ɛmfa? Ah, Moses mmara no kyerɛ sɛ ɔbaa bi a bɛhu n'adagya bi ayɛ wo yere. Nti number of the women you see, wɔhwɛ wo nakedness, ahe na waware wɔn? Sɛ ten a ten.